Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Yɛde anuonyam ma akyire Nyankopɔn. Ɛnɛ nso no ɛyɛ akyɛdeɛ kɛseɛ soronko pa ne yɛni sɔ yɛni sɔ obi biara, yɛahwɛfo ne yɛadɔfo. Aha ɛyɛ Asopa Radio Online, Asopa TV and Radio Online na waso gu so yi. Wohwɛ yɛn wɔ Facebook Live ɛna wotie yɛn ɛwɔ Asopa Radio. Nyame nhyira obi biara. Aha ɛyɛ Movement of Tauda. Oh God. Movement of Tauda. Oh God. Yɛde ayɛyie ɛbrɛ Awurade. Ɛno nti sɛ meka sɛ ayɛyie a, na wagye so, yɛde ma Ma Awurade. Awurade. Ayɛyie. Yɛde ma Awurade. Ayɛyie Yɛde ma o. Nyame o. Ah, Nyame nhyira wo, Nyame nhyira wo, Nyame nhyira wo, Nyame nhyira wo. Na sɛdeɛ dwumadie bi ateɛ no, yɛwɔ sponsors, yɛwɔ wɔn a wɔtae dwumadie no akyi. Ɛhɛn. Na wɔn a wɔtae yɛn dwumadie no, wɔ sponsor yɛn kakra nkakra. Yɛpɛ sɛ wo nso bɛ sponsor bi. Ketewa bi nsa yɛde bɛbrɛ yɛ bia, yɛni bɛsɔ, yɛbɛgye ne yɛbɛda wase. Ɛhɛn. Yɛwɔ Glory Hope Foundation. Glory Hope Foundation, ɔyɛ adɔyɛ, ɔboa wɔn a wɔnni bie, ɔkɔ orphanages, ɔboa nyanka, ɔhwɛ prisons. Ɛha abunafoɔ, obi biara ɔboa wɔn. Ɛno nti wohu wɔn a, ɔbɛboa wo na wobɛka wɔn kuo no mu a wahwɛ so ama wo. Ɛyɛ Prophet Rich, Richard Kwame Afo, ɔno na ɛyɛ wɔn president a ɔda Glory Hope Foundation ano na ɔdi dwuma sonko koraa ɛma yɛn, ɔsponsor yɛn dwumadie. Nti Glory Hope Foundation donors nyinaa, yɛkyia mo kɛse paa, yɛkyia mo nyinaa. Mo president sɛ yɛmfa nkyia kɛseɛ ɛmma mo. Na wanya ne nteɛ sɛ afei mobɛkɔ orphanage, December mobɛkɔ orphanage. Nti sɛ obi wɔ hɔ no ɔpɛ sɛ ɔbɛboa wɔn a, ɔno nso bɛtumi aba na wabɛtae dwumadie n'akyi. Ɛhɛn, mesrɛ wofrɛ number yi a yɛde wɔn ɛbɛma wo: 0248 610410, 0248 610410. Wofrɛ a, yɛde Prophet Rich ne Glory Hope Foundation number bɛma wo na wo nso wabɛhwɛ wo. Woyare da wɔ mu no, ɔbaa bɛhwɛ wo na ɔbɛkyekyere wo werɛ, ɔbɛdan Kristo adi akyerɛ wo. Ɔwɔ fi the street so a ɛnam kwan so a ɔreyɛ ne nkakra nkakra, nti woba so a, ɔbɛyɛ ama wo. Nyame nhyira wo, Nyame nhyira. Yɛsrɛ yɛn dwumadie no, wobaa na wahyɛ ama yɛn na wacomment. Ɛne die kwan so, mo comment ma yɛn. Wohyɛ a na wacomment ama yɛn. Mo comment no ɛhia yɛn mpa, ɛhyɛ yɛn nkuran, ɛma yɛhu sɛ deɛ yɛyɛ no, yɛnkɔ so anyɛ. Minister no ne mmɔdenbɔ no ɛboa ma yɛhu sɛdeɛ ɛbɛyɛ aberɛ biara no ɔsɔreɛ no ɛbɛba. Wohyɛ ma yɛn deɛ Awurade nam Movement of Tauda so ayɛ no, ma yɛnhu, ma yɛnhu. Na yɛfa saa akɔnyɛ yi so de ɔbɔ yɛkyi dɔm kɛseɛ paa a Sika Palace Hotel, yɛbɔ naba so. Daddy, Nyame nhyira wo. Daddy, Nyame nhyira wo. Sɛ nyɛ Daddy a, kebia yɛnni ha a yɛwɔ yi. Ɛyɛ Daddy na ama yɛ beaeɛ a yɛyɛ saa dwumadie yi. Nti Sika Palace Hotel, sika bɔ a ɔtene, ɔtene pampan. Nyame nhyira wo, Daddy. Nyame nhyira wo paa, Daddy. Yɛda wo ase bebree. Asewpa TV, Asewpa Radio Online, yɛni sɔ bebree, yɛni sɔ deɛ woyɛ ne bebree. Nyame nhyira wo, Nyame nhyira wo, Daddy. Nyame nhyira wo kɛse paa. Wɔn a ɔpɛ sɛ ɔsponsor yɛ nyinaa, yɛbie yɛ apɔn ato hɔ ama wo. Woba a, yɛbɛhwɛ wo ne yɛasponsor wo kɛse paa. Ɛhɛn, Bishop Roy, menya ne nteɛ sɛ wo se ɛnkyɛ woba abɛsɔ m'asene. Nti Daddy, mekyia wo. Metwɛ wo paa sɛ woba abɛsɔ yɛ asene na dwumadie no ayɛ fɛ. Ah, Yahweh Praise Worship Center ɛne Yahweh Praise Bible School, wona ɔyɛ founder and leader. Nyame nhyira wo, Nyame nhyira wo paa, Daddy. Yɛda wo ase paa. Nti Daddy, Nyame nhyira wo bebree. Yɛda wo ase kɛse, yɛda wo ase bebree. Afei yɛsrɛ wɔn a ɔpɛ sɛ ɔsɔ dwumadie yi asene nyinaa, yɛhwɛ mo ɛne die kwan so, mombra na mombɛ sponsor yɛn dwumadie. Me sɛ yɛ numbers a yɛde yɛ sponsorship no ɛyɛ 0248 0248 610410. Sɛ wopɛ prayers anaa counseling so, afrɛ saa number yi a, 0248 610410. Yɛbɛsɔ wo mu ne yɛne wɔbɔ mpa yɛ mu yɛ den. Na Movement of Tauda aba sɛ ɛde ɔgyeɛ, ɛde fa ahodie, ɛbɛdan Kristo adi ɛde akyerɛ. Nyame nhyira obi biara, wɔn a ɔbɛcomment yɛ mo nyina. Nyame nhyira mo nyinaa. Yɛtoa yɛn dwumadie no so, yɛtoa yɛn dwumadie so. Yɛsrɛ yɛbrɛ ne deɛ da bia yɛbɛpa kyɛw. Yɛda bia yɛba a, yɛbɛpa kyɛw because sɛ mfidie ne yɛde yɛ adwuma, nti ɛtɔ da a mo mmienu mmiɛnsa bi ma nneɛma atotɔ akyeakye. Enti yɛsrɛ momfa nkyɛ yɛ bebree. Moment of town ɛnɛ yɛn apostle Dendak, Bishop Dendak, ɔno na ɛbɔ keyboard ɛma yɛn. Boss Iman ntumi ammɛduru, ɛna Boss Prince so biribi nti wantumi ammɛka yɛn nsa. Nti yɛn apostle na ɛbɔ keyboard no ɛma yɛn. Ɛna adwo so ɛkyɛ kurom biretuo de hye konko afrane okese my CEO ɔno na ɔmiamia mfidie no ma yɛn. Wɔfa Jake mekyia wo, manager one mekyia wo kɛse paa. Ɛna deɛ ɔredi yɛn anim ne afora kɔ ɔdoma yɛn wura n'anim ɛyɛ the Lord servant Reverend James, the Lord servant Reverend Akosi James. Reverend, yɛma wakɔ aba kɛseɛ paa. In fact, abere bi a woba a ɛma yɛn ani gye paa. Reverend, woba wode yɛfo kɔ ɔdoma yɛn wɔ n'anim na ɛnɛ yɛhyɛ nu kwan. Ɛnɛ menim sɛ ɔsom no ɛbɛyɛ soronko koraa na ɛbɛyɛ tatahwe. Yɛn nsɛm bɛn, Reverend, ɛdeɛ na wopɛ sɛ woka na wode ɔsɔre ɛbɛ Awurade? Seda ɛma ɔsoro. Deɛ ɛtɔ so mmienu, meka sɛ Awurade nhyira obi biara, obi biara ɔfollow Asɛmpa TV and online radio. Awurade nyɛ obi biara kɛse. Deɛ meka bie mu no sɛ Awurade ma wakwanya bi a ɛyɛ afiri wo pɛ mu na yɛ biribi ma no. Saa pɛpɛɛpɛ. Saa sɛ nipa bi a ɛwu ne nipa bi a ɛsɛe a wo nkyɛn wo ho baabiara, but by favour, by grace, ɛna me no mmienu da so te nkɔmmɔ. Sɛ yɛnya akwanya bi sɛ a ɛyɛ na ɛwɔ sɛ yɛne yɛ ho yɛ nipa deɛ ku yɛ ho yɛ dɛn ɛma Kristo ma ne ho sɛ ampa bɔ bɔ yɛ no mfasodeɛ wie no ɛwɔ so. Ɔyɛ kɔ ɔdoma yɛn wura. Awurade nhyira. Baabi a wote me nka bia, baabi a wohyɛ me bia, Awurade mpagya no ɔnyɛ ɔkɛse. Ɛnɛ nso yɛ nafoforɔ Awurade de akyɛ me no mmienu. Adom a Awurade de akyɛ yɛ, adom a Awurade de ama yɛ, ɛnyɛ nipa nyinaa na ɛnyɛ ne sɛdeɛ me no mmienu ɛnyɛ no. Ɛnɛ mepɛ sɛ wote aseɛ sɛ Nyame a wafrɛ wo no, he has a purpose for you. Ɛtiti a wote aseɛ no nyinaa nkyerɛ wo sɛ wo sika ne wahoɔden bi a wɔyɛ o. And let me tell you, by the grace of God, ɛne nti a wote ase. Yɛmɛ so amen. Radadu sha da da da. Oh, Jesus. Akadajo Oh. kasemiko. Nakadaji. Nakadaji na bebo bio. Nakadaji na bebo bio. Kasemika die Yesu ayemi. Akadaji na bebo mi. Kasemika die dadi Yesu ayemi. Oh, nakadaji. Nakadaji na bebo bio. Akadaji na bebo yodo. Yɛka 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 deɛ Nyame ayɛ yɛ. Akadaji nkoa ɛna bɛbɔ yɛn. Meka sɛ meka deɛ Yesu ayɛ mi o. Hey, nakadaji na obi nte ase. Mese nakadaji na bɛbɔ wo. Whatever you are watching me. Nakadaji na bɛbɔ mi o. Meka sɛ meka deɛ Yesu ayɛ mi. Akadaji nkoa na bɛbɔ mi. Meka sɛ meka deɛ dade Yesu ayɛ yɛ. Nakadaji. Nakadaji na bɛbɔ yɛn. Ɛka yɛn kɔ fie nnɛ na yɛmfiri yɛn kyerɛ. Yɛka sɛ yɛka deɛ Yesu ayɛ yɛ. Akadagye nkoa na bɛbɔ yɛn. Meka sɛ meka deɛ Yesu ayɛ mi o. Oh, nakadagye. Maame, nakadagye na bɛbɔ wo. Papa, nakadagye na bɛbɔ wo. Sɛ woka sɛ woka deɛ Yesu ayɛ ma wo. Nakadagye deɛ na bɛbɔ wo. Meka sɛ meka deɛ dade Yesu ayɛ ya. Ah, nakadagye. Nakadagye na bɛbɔ mi o. Nakadagye na bɛbɔ mi. Ibari bransi kibranda brandori si branda. Kadagye na bɛbɔ mi o. Meka sɛ meka deɛ Yesu ayɛ mi o. Nakadagye. Mese nakadagye na bɛbɔ mi o. Nakadagye na bɛsɔre aba yɛn so. Yɛdeɛ yɛkɔ, yɛdeɛ yɛkɔ. Nakadagye nko na bɛbɔ mi o. Meka sɛ meka deɛ Yesu ayɛ mi o. Nakadagye. Yesu ayaresafo mi gyefo. Ɔwɔ ti ni. Yɛnim o sɛ woyɛ ɛduru dɛm akoma so. Yɛte ɔyaresafoɔ me deɛ megye fo no no na deɛ mekɔ bia wɔ sɛ meto awo te wo ni awo. Yɛnim o sɛ wo deɛ woyɛ wo. Yɛte ɔyaresafoɔ kɔgya ma nsadeɛ tete kwanfoɔ mu awurade ɔne ne awurade o. Menim o menim o sɛ yɛ menim no sɛ woyɛ wa awani kwasi nyame menim o sɛ woyɛ woyɛ wa awani ɔyaresafoɔ yɛdeɛ yɛgye fo no no ɔyɛ sɛ yo sɛ no yɛ wo tini yɛnim o sɛ ɔyɛ wa mesɛ ɔyaresafoɔ yɛdeɛ yɛgye fo no no sɛ nyame wɔ deɛ ɔsan yɛ ɔho tiwni awo yɛnim o sɛ wodeɛ ɔyɛ menim no sɛ woyɛ wa awani menim o sɛ woyɛ woyɛ wa awani o ɔyaresafo megyefo no no Ɔyaresafo no. Saa barima yɛ deɛ ɔyɛ ho tiwni Ɔyɛ yɛn ho tiwni. Menim o sɛ ɔyɛ Oh, Jesus. Ɔyaresafo Yɛnyaresafo no. Yɛdeɛ yɛgyefo no no Yɛnkyefo no. Ɔsan so yɛ ɔho tiwni Ɔho tiwni. Saa barima yɛ o yɛnim o hey. Mesɛ ɔyɛ ɔyaresafo awurade nsa wo yareɛ wate megyefo no no ɔho tiwni yɛnim o hey. Yɛnim no yɛnim no yɛnim no sɛ ɔyɛ ɔnya ɛsɛ magye kwa yɛnim o yɛnim o yɛnim no yɛnim no sɛ ɔdeɛ ɔyɛ ɔnya Ɔyɛ onyame nipa. Ɛsɛ yɛagye kwa yɛnim o Yɛnim no. Yɛdeɛ yɛnim o yɛdeɛ yɛnim o Ah, Jesus. Awo yɛnim sɛ wodeɛ woyɛ ɔnya Ɔyɛ onyame nipa. Ɔyɛ onyame pa Ah, aparo aparo oh, Jesus. Ɔyɛ onyame pa ampa ɔyɛ onyame pa amparo amparo yeyeye ɔyɛ onyame pa no hey ampa esi ɔyɛ onyame pa Onyame pa no. ayamparo kotama Oh, Jesus. Ɔyɛ onyame pa no Aha, yɛ moment of power. Ɔsi ɔyɛ onyame pa Ɔyɛ onyame pa no. Ɔyɛ onyame pa Ah, tete kwanfo mu awurade hey, kotama nsade Hey. Tete kwanfo mu Jesus. Ɔyɛ onyame pa no Ah, esi ɔyɛ onyame pa ɔyɛ onyame pa. Amparo amparo Oh, Jesus. Ɔyɛ onyame pa no Ah, ampa asɔre ano paema miwa yɛyɛ bio ɛne ase da nnwomia ɛdeɛ memfa ma bio Yesu Kristo ah, ɔno na wamama ah. masɛ nkonimdifoɔ Nkonimdifo. ɛdeɛ memfa ma bio Oh, Jesus. Yesu Kristo Hey. ɔno na wamama Ah, Hey. oh. Ese masɔre ano paema yɛntɛ yɛwɔ ayɛyɛ bi yɛne ase da nnwom bi Oh, Jesus. Yɛde ayɛ fa ma bio Ah, ɛyɛ wo nkoa na yɛde bɛma wo ɔno na wamama oh. masɛ nkonimdifoɔ Nkonimdifo. Yɛde ayɛ fa ma bio Ah, yɛmfa mmɔ yɛfa obiara. ma bia Yɛmfa mmɔ yɛfa obiara. ma bio Yɛmfa mmɔ obiara. Ɔno na wama yɛnsa ɔsɛ wosɔ mi mu o Ah, Jesus. Ɛyɛ wo na wosɔ mi mu Sọ yɛn mu. Wokita yɛn no Hey! Ɛyɛ wo na wokita yɛn sɛ wɔsɔ mi mu anka mi deɛ mɛyɛ dɛni o sɛ wɔsɔ mi mu. Hey! Ah, Wosɔ mi mu o. Wosɔ mi mu. Ɛyɛ wo na wosɔ yɛn mu. Ɔno na wɔsɔ yɛn mu. Wokita yɛn o. Okuta yɛn. Ribranda bro shiki branda bro di bro se. Abrɛ biara. Sɛ wɔsɔ mi mu. Ɛnka mi deɛ mi fa yi ni o. Yɛmi ye sɛ wɔsɔ mi mu. Hey, hey, hey. Wosɔ yɛn mu. Ɛyɛ wo na wosɔ yɛn mu o. Ah, da, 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 da. Wokita yɛn nsa. Baabi a yɛfiri ɛyɛ wo na wode abɛduro. Sɛ wɔsɔ mi mu. Ɛnka mi deɛ mi fa yi ni o. Sɛ wɔsɔ wɔsɔ mi mu. Ɛ, Ɛnka. Wosɔ mi mu o. Wosɔ mi mu. Ɛyɛ ɔno na ɔsɔ yɛn Ɔno a mu. na wasɔ yɛn mu. Wosɔ yɛn mu o. Ɔsɔ yɛn mu abrɛ ne abrɛ biara. Oh, Jesus. Sɛ wɔsɔ mi mu. Sɛ Awurade ansɔ yɛn mu a, Wɔka yɛ deɛ. nka yɛn yɛbɛyɛ dɛn? Sɛ wɔsɔ wɔsɔ mi mu. Ah, my God. Ah, ah. Wosɔ yɛn mu o. Ɔsɔ yɛn mu. Papa yi, ɔno na ɔsɔ yɛn mu. Ɔsɔ yɛn mu abrɛ ne abrɛ biara. Wokita yɛn mu o. Ɔkuta yɛn. Wosɔ yɛn nsa. Ah, Ɛyɛ wo na wokura yɛn mu o. Jesus. Sɛ wɔsɔ mi mu a. Limba yadalada. Ɛka mi deɛ, mi deɛ mɛyɛ dɛni o. Sɛ wɔsɔ mi mu. Ribranda rukabro sikabra. Ɔnɔkwafo Awurade. Ɔnokwafoɔ. Onim ohun akyerɛ deɛ yɛ no nɛ. Hey! Ɔrenyɛ yɛ mu da. Oh, Jesus. Ne nsa Nsɛm, na yɛ wa. nsɛm. Ɔyɛ tete kwafa mu Awurade o. Hey, my God. Ohun akyerɛkyerɛ deɛ yɛ no nɛ. Yɛ ne nnɛ. Ɔno deɛ ɔrenyɛ yɛ mu da. Ɔrenya yo. Ne nsa Ne nsɛm. na yɛ wa. Ah, Tie mi metu abi. Ɔsɔ yɛ ɔnɔkwafo Awurade no no. kɔfoɔ Awurade. Pentecost. Ohun adeɛ deɛ yɛ no nɛ. Ohu akyiradeɛ no ayɛ ne nɛ. Ɔno na ɔrenyɛ yɛ mu o. Ɔrenya wo yɛ mu da biara Ne da. nsa no. Ɔrenya yɛn da. Ɔsɔ yɛ nyansaboa kɔ Awurade o. Nsaboa kɔ Nyame no no. Ɔno na ɔhunu akyiri adeɛ no yɛ ne nɛ. Ah, Ɔno deɛ ɔrenya yɛ o. Ɔrenya yɛ ɔmfa yɛ o. oh, Jesus. Nsɛm no. Oh, Jesus. Baabi a wɔ bi a yɛto sɛ Awurade o. Awurade, Awurade. Wo nsɛm Wo nsɛm. na yɛ wo. Limba yadalagada. Awurade. Osuna yadalabo. Wo nsɛm o Ah, na yɛ wɔ daa. na yɛwɔ daa. Ne da. Ah, Ɔse Awurade. Awurade. Wo nsɛm no. Wo deɛ wo Wo nsɛm. nsɛm na yɛ sɛ. Nsɛm. Awurade. Baabi a wɔ biara. Wo nsɛm no Awurade nsɛm na ma yɛ wo wɔ daa. Yɛkamfo Awurade nsɛm ma wo. Ɔse Awurade. Ah, ɔse na mɛkorɔ wɔ me nsa Wo yam. nsɛm o. Ah, wo ho Ɛna ma yɛ asɛm wo. da biara da. Deɛ wonam mu nyinaa, Awurade Awurade. bɛkora wo. Awurade Wo bɛkora wo. nsɛm no Oh, na mi wɔ da. oh, Jesus. Ne da. Oh, Ɔsɛ Jesus. tete kɔ afɔ mu Awurade o. Hey, Wɔn akyerɛ deɛ ɛyɛ no ne. yɛ ne nɛ. Papa wɛ deɛ ɔrenya yɛ mu o. Oh, my God, my God. Oh. Ɔsɛ yɛ kɔɔta ma nsɛ yɛ mi no no. Wɔn akyerɛ deɛ deɛ no ɛgya ɔyɛ ne nnɛma yɛ. Hey, Saa barima deɛ ɔrenya yɛ mu do. my God. Ne nsɛm no ne nso. Yàtò sɛ Awurade. Awurade. Wo nsɛm no na yɛ wo. Awurade. Wo nsɛm no na yɛ wɔ da. Ɔsi Awurade. My God. Wo nsɛm no na yɛ wɔ da. Awurade. Wo nsɛm no na yɛ wɔ da. Ah, yɛwɔ da. Ɛma wo Ah, na wúre firi. Hey. Onyame Onyame na yi wo ɔno a. firi wo Ah, amani eyi wo ah, Jesus. sɛ wabra bɔ mu nsɛm no sɛ yɛyɛ ma wo sɛ yo awa awa wa awo Hey, efiri sɛ every side. Onyame yi wo Ah, firi wo ah, amani eyi wo ah, ase sɛ wabra bɔ mu nsɛm no ah. sɛ kɔ yɛ Hey, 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 ma wo hey. Ma Hwɛ wahwɛ yie. Maame ye. Na wo deɛ wamfa wo ho. Wo ho. Ɛfiri sɛ Onyame n'adom a. N'adom ɛyɛ Awurade adom, ɛyɛ n'adom, ɛyɛ n'adom, ɛno na yɛte se deɛ yɛte. Ɔsimenya adom bi, adom bi ebidie menye yi, adom bi eme menye yi. Kwasimato, ripari brosi kibranda brosi brosara, rikapo rubo sa. Ɔsimenya adom bi, adom bi ayɛdeɛ yɛdeɛ yɛnyɛ bi, anyana kwe, adom bi eme menye. Kwasimato, aradu kebo se, eh, arigo. Adom bi eme, kwasimenye, adom bi, ah, bibi yɛ me, menye. Adubieme, meye, mando, minisika kwa kamini betia, eh, maribo, shadada. Sema wodisa, eh, yeah, yeah. Oh, Jesus. Seye wodisa, Sɛ yɛhoɔden sa a, eh, yeah, yo. Seye wodisa, ajadie me, yeah, yeah. Ajada kuyamie, seye wodisa, ripari paruke posa. Aseseye wodisa. Sɛ yɛhoɔden sa a, Ajada ni sɔsi menya yɛ. Menya wo yɛn da biara da. Sapika sɛ yɛ deɛ yɛ ho ade nsa. Sɛ yɛhoɔden sa sɛ Ɛyɛ yɛ yɛn sufra ni sɛ mo nya yɛ no. ɛnyɛ wabasa mfiri yɛn Ɛgya so. sɛ yɛ ho ade nsa o. Oh, Jesus. Ɛma yɛ nyɛ mmɔbɔ, ɛma yɛ nsrɛ soro. Sɛ yɛ ho ade nsa o. Ɛgya mi. Yɛti wo ni yɛ ho ade o. Oh, Jesus. Ɛmuna yɛ yɛ muna o. Wo ni yɛ ni da so. Ɛmuna yɛ fa bɔ. Yɛti bua yɛ no. Bua yɛ no. Bua yɛ na ɛbɛdeɛ. Ama mɛto. Mɛto yɛ yɛ. Wo ni yɛ wɔ den no. Wo ne yɛhoɔden. Ɛmuna yɛ yɛ muna. Wo ni yɛ ni da so. Ɛmuna bi yɛ yɛ deɛ yɛ pa bɔ. Yɛti bua yɛ no. Ɛgya bua yɛ. Hey. Bua yɛ na ɛbɛdeɛ. Yɛ ma mɛto mi. Mɛto mi. Yɛti bua yɛ no. Boa yɛn. Ɛgya bua yɛ. Boa yɛn. Bua yɛ na ɛbɛdeɛ. Yɛ ma mɛto mi. Hey! Anados. Adwuma yi mu wa na wafra yɛn. Aba mu bɛ. Efi kɛse adwuma adwuma yi. Wa na wafra yɛn. Aba mu bio. Ɛka nipa dɔm bebree na wɔ hɔ. Nipa dɔm bebree na ɛwɔ hɔ. Ɛnso mia na wafra bio. Na wafrɛ me. Wabu bio. Oh, Jesus. Yɛti na. Ɛka nipa dɔm bebree na wɔ hɔ. Ɛnso mia. Nipa tantan bi wafra bio. Wabu mi bio. Yɛti na. Yɛti bua yɛn o. Ah. Ɛgya bua yɛn. Bua yɛn na Awurade. Ama mɛto. Esi baro. Eti bua mi o. Kotu ama nsɔn. Hey. Muna bobire. Kiki bɔ afɔ nyame o. Na mɛto. Mebɔ wo ni mebɔ mnadeɛ mnade nso. Oh, Jesus. Dadie. Hey. Mebɔ wo ni mebɔ mnade bɔ mnade bɔ mnade mnade sɛ wɔn pa. Ɔdoma nkuma sani ma gye wa yɛ yɛ o. Iwu ni ɛmi ka o. Oya mi nwanwadeɛ. Wo nsa ne nnwuma yɛ nwanwa. Wo na wodi abɔ ne nyinaa nhyɛ yɛn. Na wode wo mogya ne horo yɛn wo. Israel yi ne, Israel kronkron yi ne, Abraham Nyankopɔn na Isaac Nyame no no. Jacob Nyame, Israel Nyame. Wo nsa na afata sɛ ɛyi wo nyinaa ya. Nyame kwama wo kum no. Onyame kwama wo nsa na afata. Nyame kwama wo kum no. Wofata. Iparabo sikibro. Wofata. Adɔ Nyame wokama. Ye Wokuno. Nyame kama fata. Fata. Arriba sikibranda rose. Fata. Ye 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 ye. Wokama. Nyame. Atetete kafa mama adenuo. Yansabu akawura adeno. Kutu kurukuru da sebra no. Katakyie kitikira kawura adeno wo. Kasimi ba mnani ba mnani. Kasimi ba mnani ba mnani ba mnani ba mnani. Dasibire jiwa ye yo. Ewuradie aseda so. Yewo nyame bi wo. Ɛda baako pɛ na ɔyɛ n'adwuma no. Saa nyame yɛda twam wɔnyɛ adwuma bio mu. Ɛno nti yɛfrɛ no nkuku da pɛɛ wo nko. Saa nyame yi wukɔ da twam wɔnyɛ adwuma o. Asɛm yɛdeɛ yɛwɔ Jacob nyame bia. Ɛto ada ɔyɛ onyame o. Ɔyɛ onyame. Ɛbena da nso Ah. ɔyɛ onyame o. Ɔyɛ onyame. Kuku ada nso ɔsan yɛ onyame. Oh, Jesus. Yɛwo da koro ya ɔyɛ onyame. Ɛda efi ada nso ɔyɛ onyame Ɔyɛ o. onyame. Ɛda mɛmɛ nda nso ɔyɛ onyame o. Ɔyɛ onyame. Ikwasi ɛda nso Hey! ɔsan yɛ onyame. Jesus. Bamnadeɛ bamnadeɛ bam. Ah, my God. Bamnadeɛ bamnadeɛ Movement of powder. Movement of powder. Ɔbaa no wahyɛ no wakɔmɛnti ama yɛn. Hey! Nasibire, kutukurukue, kukuatumie, otumfuo. Hey! Ɛyɛ wo na wode nsuma tuatua wie mu. Oh, Jesus. Sɛdeɛ okuafoɔ de gye na tuatua nkɔfie ho. Oh, Enti dasibire meka sɛ woyɛ onyame. Kutukuruku, kɛntɛnkrɛnka, kukuruku tumie, kukurawɔ tumie, awurabɔbire, dasibire nyamie, adekyɛ nsorome, the morning star, meka sɛ de bɛnyame. Sigi, ɛna deɛ ɔno na owura nsamanfoɔ mu. Nsamanfoɔ atumi nantena. Adɛn ntia sɛ sɛ ɔyɛ onyame? Adɛn ntia sɛ sɛ ɔyɛ onyame? Yɛwɔ obi pa asante mmamu a yɛwɔ original statute pa frɛ wo kubaa. Saa aberanteɛ yɛfrɛ no ɔkɔmfɔ no kyɛ. Hey! Ɔno na ɔbaa so akɔgye owuo sɛfo aba. Yɛwɛ n'anim abɛsi sesɛ wambo. Wamba! Asantema nyinaa nso gye ne diiɛ. Hey! Yɛti wɔ so ɔtumfoɔ bɔ so akɔgye owuo sɛfo aba. Ah! Na pem nnɛ wamma bi mu. Nanso yɛsɛ nya aberanteɛ bi wɔ asantema mu a Hey! saa aberanteɛ a meka ne ho asɛm yi, yɛfrɛ no Yesu Kristo. Ah! Ɔno na ɔbaa yɛ ɔse nansa soɔ mɛwuo. Hey! Nansa soɔ mɛwuo, nansa so mɛsɛ sɔre. Saa barima asɛm a ɔka yɛ yo. Nnipa bebree ka sɛ ɔwɔ mmɔne. Nnipa bebree se ɔyɛ adwamanfoɔ ba o. Hey! Nnipa bebree se Hey! ɔka abususɛm. Hey! Nnipa bebree se Hey! ɔka kwasiasɛm. Jesus! Nnipa bebree se The ɔka Lord's tumisɛm o. servant. Nnipa bebree se Ah, ɔyɛ Reverend James konya. Israel. Saa barima yɛ Hey! ne ho yɛ hu. Ɔne na owura nsamanfoɔ mu no. Ah! Na nsamando wɔ laisa o. Ah! Ɛmina owura nsamanfoɔ mu no. Because he is the light of the world. Hey! Ɛmina owura nsamanfoɔ mu no. Hey! Hey! Light ba nsamando. Hey! Amakye ne nkurɔfoɔ hwɛ kuku maagea. Ah! Amakye ne nkurɔfoɔ ɛhwɛ UTV news. Hey! Eti ɔka n'asɛm bi wɔ hɔ ɔkyerɛ wɔn sɛ nansa na so ɛwɔ sɛ me nsa nkɔ. Amakye ka kyerɛ Yesu Kristo sɛ. Hey! Owura yɛsrɛ wo deɛ ana nsa deɛ ana nso deɛ ana nsa deɛ afio Hey! ɛne abosom Hey! na yɛhwɛ sɛdeɛ wo nnwuma ne wɔ akwanteɛ. Ah! Ampa ɔsan ba n'akyi. Ah! Ɔno na owuo ne asamado atumi no. Wantumi no! Bisa ho sɛ ɔkɔmfɔ no kyerɛ wɔ he. Ah! Ɛso ɛnɛ mekamfo Yesu ama wo. Yɛkamfo Yesu ama wo. Bamnadeɛ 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 Yɛbɔ amena Hey. Kontonkronko. Hey. Dasibire. Dasibire. Okurantumie. Hey. Katakyie. Hey. Kantankranti. Hey. Kuntunkrunku. Ah. Okurantumie. Jesus. Aminabe. Ah, my God. Ɛmrɛ yɛ po bi wɔ amana bɛ wu adansa. Ah. Yɛ po bi amana bɛ wu adansa man no. Hey. Ayi sɛ wɔso ne asase tani. Ataidi. Na yɛ nyɛ obia. Na yɛ nyɛ obia. Aberanteɛ bi sɔre ya. Ah. Ɔsi agye suma mi na mɛkɔ. Suma me na mɛkɔ. Agye suma mi na mɛkɔ. Suma me na mɛkɔ. Agye suma mi o Ah. na mɛkɔ. Na mɛkɔ. Yɛbɔ ni bebrebe yi na tie no. Oh, Jesus. Wobɛwu ti mi ne omienu nkwa. Ɛnɛ baabi a wɔ biara, Awurade ne wo bɔne Eti nkyɛ wo. Awurade akasa ma yɔ no. Mfomsoɔ biara Tie no. Awurade ne kyɛ. Ɔgye yɛ no. Ah. Woyɛ dada nyame. Ɔyɛ dada nyame. Wofura titi na woyɛ onyame. Ɔfrɛ kyikyi na ɔda so yɛ Wɔde ne onyame. wakyi nyame biara ne wo. Obi nte sɛ no. Ahenni abɛsi nnɛ, mehu sɛ yɛwo so bi da. Ah, Reverend. Yɛwɔ tumfoɔ odi kan, wabɛsi nkɔ. Ah. Yɛwɔ ate kɔkɔɔ ɔtɔ so mmienu, wabɛsi nkɔ. Tie. Na yɛwɔ tete kɔkɔɔ ɔtɔ so mmiɛnsa bɛba o. Na so Yesu ahenni deɛ, mehu bi do. Mehu bi da. Yɛwɔ ma mpanyimfoɔ odi kan abɛsi nkɔ. Oh, Jesus. Ɛnu yɛ ne yɛ yɛ papa atame so. Ah. Ɔno deɛ watumi ankyɛ kora wawu kɔ. Ah. Ɛne ti sɛ yɛbɔ ne din a yɛfrɛ no leto. Ah. Na ne yɛ deɛ ɛbɛyɛ atɔmam o. Ah. Ɔno nso ankyɛ wɔfrɛ akonnwa no soɔ. Afei deɛ yɛyɛ no wɔ sɛse a ɛyɛ nanado. Ɛyɛ dɛ yɛ dɛ yɛ ɔbɛfiri so. Basi Yesu ahenni deɛ. Ah. Obi ntu no. Obi ntu no. Obi ntu no. Ɔtim ne ɔtim. Tete bɔta yɛ. Obi ntumi ntu no. Ah. Yɛwo deɛ yɛnyɛ. Yɛwo deɛ yɛnka. Oh, somebody. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Moment of powder. Na yɛyi nie. Ah. Ayɛyo. Ayeyo. Ayeyo. Iwu ni ami. Ah, Jesus. Asibire. Reverend Nyamisro. Nyamisro kɛse Asibire. Ah. Musa yeyo. Musa yeyi. Asɛdeɛ wabɔ ɛpo kɔkɔɔ da hɔ a. Ah. Ɛmmerɛ bi ɔka kyerɛ Moses sɛ, Ah. aberanteɛ adan na mo wiwi. Aberanteɛ adan na mo twentwen. Na mo twitwi. Ɛde adeɛ na ekita wo nsam wei. Oh, Jesus. Ɔsɛ owura ɛyɛ poma. Ɛyɛ poma. Amonom hɔ ɔsɛ ne mu bi sɛ. Ah. Akoa Moses sɛ kɔtene nsuo no so. Akoa Moses. Ɔwɔ wɔne bɛnie. Ne Ah. wo ewuo. Ne wo yɛ hu. Ɛpo kɛseɛ mpo. Ne wo yɛ hu. Ɔma ɛkɔ yɛ dɛm. Oh, Jesus. Enti wo haw no ɛso sɛn sɛ ɛmo Ɛso sɛn. Woawi ɛso sɛ po kɔkɔɔ ana. Oh, my God. Mesrɛ wo sɛ My mesrɛ wo God. sukran sɛ My God. yɛbɛyɛ yo. My God. Yɛbɛyɛ yie. My God. Yɛbɛyɛ yie. Ayɛyɛ. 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 Reverend ayɛyɛ. Yɛ Ayɛyɛ. mesrɛ ma Awurade ani sɔ. Ah. Oh, Jesus. Ama yɛnyɛ ohiani. Oh my God. Ɛyɛ nkwankɔ srɛsrɛdeɛ. Reverend. Ɛkasa nyame biara ni hɔ. Biara di hɔ. Wei ne yɛ akoma so adeɛ. Akoma so adeɛ bi wɔ Ɛda de Awurade. wei ne yɛ akoma so adeɛ. Reverend. Wei ne ma akoma so adeɛ o. Akoma so adeɛ Reverend. Wɔn Wei ne tata akoma so Reverend. adeɛ. Ah. Nyame deɛ mesrɛ ma Awurade ani sɛ. Sani sɛ. Ɛma mma yɛ wɔ asase so gyinagyina kwan wɔ. Ah, Jesus. Na wɔnkasa wɔ deɛ wɔwokyere wɔ no. Ah. Nti wei nkoa ne ma akoma so Wei ne yɛ adeɛ. akoma so adeɛ. Wei ne ma akoma so Sɛ adeɛ. nipa nyinaa bɛhu Jesus. Wei ne ma akoma so adeɛ. Oh. Wei ne wei ne o. Oh my God. Wei ne akoma so adeɛ. Akoma so adeɛ. Sika nti nipa bebree asɛe. Nipa bebree asɛe. Sika nti nipa bebree asɛe. Oh Jesus. Sika nti nipa bebree asɛe. Ah, Reverend. Watwe afiri wɔn kunyama nsom ho. Oh, Nti wei nkoa ne ma akoma so adeɛ. Reverend. Wei nkoa ne yɛ akoma so adeɛ. Mesrɛ wo. Wei nkoa ne ma akoma so adeɛ o. Mesrɛ wo. Ah, Wei nkoa ne ma akoma so adeɛ. Reverend sika nti. Yɛmesrɛ me Awurade ani sɛ Ah, sika o. yɛdeɛ yɛnkwa nka wɔ ewiase mu. Oh, Jesus. Yɛbɛtena ase pa Awurade o so saa. Ah, ah. Na yɛsɔre Awurade yɛnkɔ nna nyinaa. Yɛnkɔ ne Wei ne yɛ nyinaa. akoma so adeɛ. Mɛtɔ tawda. Fati mi Nyankopɔn nhyira mo. Oh, Ɔmpagya mo, ɔma mo nnura akyiri pa. Jesus. Dasebrɛ. Ah, Nɔkɔ asɛm a meka yi. ah, Nɔkɔ asɛm a meka yi. oh, Nɔkɔ asɛm a meka yi. Ɔno sɛ yɛdane kɔtɔ. Bwana. Nɔkɔ asɛm a yɛka yi. Ah, Nɔkɔ asɛm a yɛka yi yo. nokorɛ o. Nɔkɔ asɛm a yɛka yi. Yɛdane kɔtɔ. Reverend. Mamu ma sika ni brɛ. Ɛma mabrabɔ mu na mompere adeɛ mo ho ayɛ. Mompere. Ɛfiri sɛ Nyame no aka sɛ, Dennis, ɔrenyɛ yie no, Oh, Jesus. nanso ɔrempa. Oh, Jesus. Nokorɛ asɛm a meka yɛ yi, ɛdane. Uti Asempa Radio. This is Asempa Radio. Best Ɛma yɛbrabɔ mu na yɛmpere adeɛ yɛhunu yi. Sɛ Onyame no aka so, ɔse ɔrenyɛ yie no, Ɔrenya wo yɛ. nanso ɔrempa. Ɔrempa wo yɛ. Nokorɛ asɛm a meka yɛ, Nokorasɛm. ɛdane. Reverend, mmerɛ ho. Nokorɛ asɛm a meka yɛ. Nokorasɛm tí obi ka yɛ yi. Ɛduru baabi a, Ah. ɛyɛ na nipa bi firi sɛ ɔde ne ho aba. Ah. Ɔne meka yi, ɛyɛ na abere bi a meka sɛ adeɛ a ɛyɛ wɔ asase wei so sɛ oyere yim na awo aka no na afei wura gyina wo so ɛtu saa ne Nyame so teɛ. A time will come on bɛta ne w'ani ahwɛ nipa nyinaa, but they will never mind. Ah. But mekamfo Christ ama ɔno ne deɛ to deɛ deɛ wosu frɛ no. Bɛgye wo so. Reverend, sɛ maa mo ma sika ni berɛ yɛmma sika ni berɛ. Ɛma yɛbrɛ bɔ mu Ɛmma yɛabrabɔ mu. na yɛmpere nhwehwɛ deɛ yɛhu. Yɛmpere hwehwɛ deɛ yɛhu. Sɛ Awurade no aka sɛ Awurade nara yɛ aka sɛ. ɔrenya yɛ no, Oh, Jesus. nanso ɔrempa yɛ no. Oh, my God. Nɔkɔ asɛm a meka yɛ, Ah. maadane. Reverend. Momose motonyo. Oh. Momose ma safoye. Uti Asempa. Ɛwawadeɛ na Asempa Radio. wawadeɛ Best radio. wɔyɛ ɛno nti ne hyɛnkyɛdeɛ wɔyɛ ma me. Mo mo se ma safoye. Reverend, mmerɛ ho paa. Ɛno na ɔdi kan tu n'akyire no, nokora asɛm a meka yi. Reverend, ha nokora asɛm nti yɛtan obi dani. Nokora asɛm a obi ka yɛ nti yɛtu no. Nokora asɛm a obi ka yɛ nti abusua apo no. Nokora asɛm a ɔka yɛ nti asɔre ɛɛtan n'ani. Nokora asɛm nti. Reverend, wɔyɛ asetena yi mu no, obi a ɔka nokora biara yɛ sɛ wɔnyɛ. Obi a ɔka nokora biara wɔ sɛ wɔnyɛ. Yɛn nso yɛfrɛ yɛn ho sɛ yɛyɛ agyidifoɔ. Yɛsɔre Sunday, Friday, Monday, ɛkɔ asɔre. Saturday nyina yɛkɔ asɔre. Nanso nokora asɛm nti yɛadane nkɔfoɔ tamfo. Reverend. Awa wotu abɔnten pom yi. Ah! Mamfrɛ neɛ wagye ata w'ani ase. Wagye ata w'ani ase. Ea ne ke na fie wura pie. Na fie wura pie. Wasiesie w'akyi. Ah! Na anyway, makɔ sɛ baabi a mɛgyina de aba. Radio. Awa wotu abɔnten pom yi. Andalakata. Mamfrɛ neɛ Mamfrɛ ni wagye ata w'ani Ea ase. ne ke na fie Ɛyɛ wo wura dea. pie. Ɛyɛ wo dea. Wasiesie w'akyi. Afie wura ba wo wobɛgya Dɔteɛ toɔ. bɛkɔ dɔteɛ mu nanso akɔ nso mu. Dɔteɛ bɛkɔ dɔteɛ mu. Adagya ne abayɛ. Ah. Saa da na bɛkɔ. Oh my God. Wokɔda deɛ o. Wokɔda de. Dɔteɛ kyɛn o. Ah, waka tua kyɛn. Bɛkae. Kai, kai, ɛnɛ nipa ni nkayɛ. Akɔ na wokyi ne nhyɛ nkrawan. Aha. Ɛyɛ na wokyi ne anyi wo twɛn. Ah, Wiase a wopere, obi agya hɔ kɔ. Obi agya hɔ kɔ. Tie me. Wiase na yɛ. Akupusɛm no adɔɔso, Reverend. Akakabensɛm no adɔɔso. Uti Asempa. Mɛtiw makaw no adɔɔso. Asempa Radio. Ɔtan hunu no adɔɔso. Deɛ woyɛ biara asase wura bɛba. Dɔteɛ bɛkɔ dɔteɛ mu nanso Dɔteɛ akɔ nso bɛkɔ mu. dɔteɛ mu. Ɛsan sɛ yɛyɛ Adagya dɔteɛ. na abayɛ. Saa da na bɛkɔ no. Yɛyɛ adagya mu. Wokɔda deɛ o. Ha! Dɔteɛ twɛn wo. Deɛ woyɛ biara hwɛ ne yɛ. Onipa kan, wokɔ ne yɛ. Reverend, nipa ni nkayɛ. Abɛkɔ na yɛto ne nhyɛ nkrawan. Nipa ni nkayɛ. Ɛyɛ na wokyi mi no anyi wo twɛn. Aha. Wokɔda deɛ o. Wokɔda de. Dɔteɛ twɛn wo. Ah. Onipa. Reverend, mesi nipa ni nkayɛ. Onipa. Ha, obeduru baabi a ɛyɛ ne sɛ Ɛyɛ ne mmɔdenbɔ bi na ɛde no aduru. Ɛyɛ na ne werɛ firi wɔn a wɔboa no. Na aberɛ bia ne aberɛ bia meka saa asɛm wei sɛ ɔmo a ɔmo si hene no, Reverend, ɔmo a na sɛ tu hene. Nti sɛ yɛ wo sɛ woaduru a, sɛ yɛ wo sɛ baabi a woaduru no biribi mfa wo mma fam a, woboa wobɛba ɛma wo werɛ mfiri wo ho. Reverend, tie, ade baako bi wɔ hɔ a na ama Awurade akoma ɛwɔ David ho na nipa nte aseɛ. Bɛsi na nipa nte saa de yɔ no ase. Adeɛ na David yɛ sɛ, oh, obi bɛka sɛ David kɔfa a obi yere aku no, nanso ne nyina Awurade se, this is the man after my heart. Reverend, no nim ahintasɛm ɛwɔ mu. Na aberɛ bia David ɔma ne wura mfi, na ɔma ne wura mfi baabi a ɔfiri. Dabia na David kae, Reverend, ɔkae, ɔkae aberɛ bi, ɔkae, ɔkae serɛ ne so awia yi baabi a wɔ bi akae. Asɔre bɛn Ah, na wodi wɔ mu o? Oh, Jesus. Ye na nkota bɛn kora? Nkota bɛn? Na wokɔbu akyerɛ Nyame? Wokɔbu akyerɛ Ɛma Nyame? wiase nyina wɔn wo. Oh, Jesus. Amato wɔnyo. Asɔre bɛn na wodi wɔ mu o? Na nwoma bɛn kora? Na wokɔbu akyerɛ Nyame? Ah. Ɛma wiase nyina wɔn wo. Hey! Na amato wɔnyo. Reverend, ma menyɛ ayi wɔ ha. Yɛka sɛ asɔre bɛn na wodi wɔ mu a, Hey! we are not talking about the Church of Pentecost Dabi o. and we are not talking about the Church of Christ Christ. and we are not talking about Roman. We are not talking about all other churches, but we are talking about the body of Christ, the body of Christ, the body of Christ, the body of Christ. Baabi a wɔduru bi ahwɛ ne yɛ yi, Reverend, baabi a wɔduru bi ahwɛ ne yɛ yi. Ɛnɛ nipa nya ɔdom a, na wɔwura mfi baabi a ɔfiri baayɛ. Nipa nya tumi kakra, nipa nya frɛ mu kakra ne wɔwura fi, na wɔwura fi wɔn ho sɛ ɛberɛ bi baayɛ a na nka wɔwɔ ban n'akyi. Ɛberɛ bi baayɛ na nka ɔda ban n'akyi. Wɔ ban n'akyi. Ah! Ɛna Yesu frɛ me. Ɔfrɛ me. Ɔsɛ yɛ ma yɛ mmara. Yɛmbra. Ɛna megye ahenni do. Meba yɛ no nso. Mebaayɛ no. Wangu m'anim ase. Wanku m'anim ase. Ɔmɛfrɛ deɛ. Ah. Ɔsɛ yɛ yo. Ɛsɛ yɛ ba yɛ no nso. Yɛbaayɛ no nso. Wangu yɛ anim ase. Oh, Jesus. Ɔmɛfrɛ deɛ. Awurade hyira wo. Awurade nyɛ ɔkɛse. Asempa Radio. Awurade ma wɔkɔma so ɔne nyina. Jesus. San sɛ ɔyɛ Nyame. Reverend. Wɔn yɛ anim ase. He will continue to bless us. San sɛ deɛ ɛbɛyɛ bia. Yɛnyɛ mu. Wotie Asempa Radio. For God. And at the end of the day, Jesus. we are going to pay a good reward from the Spirit of God. Oh. So, anybody I will send, wherever Wotie you are watching, Asempa Radio. the comfort Christ now. Oh. Say, wouldn't you Christ? No. You make kind of swear. Such a what? And say, and we are saying, so how? And my friend, what the time when you are here? Feel that. On the dra. Peace. Shalom. Reverend, Nyame nhyira wo. Nyame nhyira wo. Reverend, Nyame nhyira wo paa. Awie wode yɛ aforo akɔ ɔdom ahengua no anim na Reverend, Nyame nhyira wo kɛse paa. Nyame nyɛ wo kɛse. Nyame nyɛ wo kɛse. Nyame nyɛ wo kɛse bebree. In fact, yɛni agye. Yɛni agye. Yɛni agye kɛse paa. Sɛ yɛka sɛ yɛni ngye yɛ ade, Reverend, yɛ daadaa yɛ. Yɛni agye bebree. Awie yi, deɛ mepɛ sɛ mede gya wo kwan, ɛyɛ Nyame asɛm a mede gya wo kwan ne sɛ Nyame asɔre fie, yɛdi ne ni. Awie deɛ mede gya wo no, Nyame asɔre fie, yɛdi ne ni. Ɛno nti baabi a wowɔ biara, Asempa hwɛ Radio. ne hwɛ ne yɛ yi, hwɛ ne hwɛ ne yɛ yi. Nyame fie wɔ hɔ yi, yɛdi ne ni. Yɛdi Nyame fie ni. Ɛno nti sɛ woyɛ obi a wotumi kɔ Nyame fie kɔyɛ deɛ wopɛ a, ɛnɛ tu wo ho fo, because his house shall be called a house of holiness. Ɔkyate wɔ Nyame fie. Wokyate wɔ Nyame fie. Wotie Asempa Get very careful. This is Na this so is twe na wɔma wo. Sɛ pictures akɛse. Best Radio. Yɛntena Nyame fie ɛnyɛ deɛ yɛpɛ. We are joking in the house of the Lord. It's very sad, Reverend. Ɛnɛ baabi a yɛn bɛduru no, yɛfɔ Nyame biara biara. Ɛno ti saa ara nso na yɛyɛ Nyame fie biara biara. Yɛyɛ Nyame fie biara biara. Ɛno ti abere bi a meka saa asɛm wei. Agyidifoɔ ayɛ wɔn adwene sɛ yɛ pretend sɛ yɛrebɔ mpaeɛ. Ɛna Nyame so apretend sɛ ɔtie yɛn. We are pretending. We are pretending that we are praying. And God has also pretended that He is answering our prayers. Be very, very careful. And no bit to be fie. Na asɔre dan mu a ɛwɔ sɛ yɛde ne ni na yɛfrɛ no kronkron bea no, yɛtumi kɔ de aduane kɔsi wɔ ne yɛtu. You can eat in the house of God. Wodi agorɔ, wonim nipa ko a woyɛ, nti wobɛtumi akɔ kɔnfoɔ yɛ bi aso ayɛ, wobɛtumi akɔ kɔnfoɔ bi aso yɛ akɔdidi wɔ n'aso yɛ wɔ wosoro mpo. Ɛdeɛn ne ɛyɛ bɛ Awurade? Yɛnsuro no. We have to be very, very careful. Di Awurade ani. Wontumi nhyɛ atale bi a wopɛ nkɔ Nyame fie. You can't dress anyhow to the house of God. The house of God shall be called the house of prayer and the house of holiness. Ɛno nti na bra yɛn Jesus baayɛ no, ɔtwe mfi ahye wɔn sɛ, nti monim sɛ aha ɛyɛ me ɛyɛ mɛgya fie mɛgya fie anaa? Na ɛtwa sɛ wɔde ne ni anaa? God bless you. Chavika. Awie yi, di Nyame fie ni. Amen. Di wo ho ni. Amen. Wontumi nhyɛ biribia nkɔ Nyame fie. Wontumi nya wo ho biara wɔ Nyame fie. Na Nyame asɛm wo ba na obi afirim n'akoma, ɔyɛ deɛ ɔpɛ. Owie, ɔsɛ bisa sɛ, na akwankyerɛ bɛn na menyɛ ma wo? Akwankyerɛ bi ani wɔ sɔfo. Ɛnnɛ onipa kɔ Nyame fie a, na ɔkyɛke time, ɔkyɛke time. Ɛnnɛ nipa yɛ praises, obi sɔre Nyame, obi to nwom di asa wɔ Nyame fie ne abɛpɔn no. Papa, ma testimony bi ketewa bi. Kasa ne yɛnkɔ ne yɛ. Bɛgye adi sɛ through Clubhouse a yɛyɛ program wɔ hɔ yi, ɛyɛ na mewɔ followers bi a ɔmo follow me, ɔmo bɔ mu. Bɛgye adi sɛ yesterday yɛbɔ mpaeɛ, asɛm a obi bisa me sɛ, "Papa, Awurade nka biribi a mpɛ sɛ mefiri mu kɔda." Ɛna meka kyerɛ sɛ Awurade nka wei saa nkurɔfoɔ bi mu nneɛma bi na ɔmo yɛ no. We are here to learn the word of God and to pray. Enti sɛ wopɛ sɛ Awurade nka biribi mfa ho nti a bɛwura mu deɛ, ɛne sɛ me no ka sɛ meka sɛ Awurade nka biribi a, na waka sɛ wayi ne ho ani ɛfiri because ɔbaa sɛ ɔbɛtie prophecy ɛna wama sɛ Reverend, ɛyɛ ya. Ɛna ɛkɔ so. Ɛyɛ ya o. Yɛde Nyame fie di agorɔ. Obia yɛ deɛ ɔpɛ wɔ Nyame fie. Yɛnwerɛ fi yɛn ho. Ɛnɛ yɛato wo nkonkon akyene, ɛne yɛde time table na ɛyɛ adwuma wɔ Nyame fie. Yɛde time table. Wokɔ kaa yɛseɛ nka fa sɛ Awurade wɔyɛ n'afɛn Oh, na wo nkonkron te yɛ mu yi. Epo. Nokora ne deɛ yɛbɛka, nti nokora asɛm a meka yɛ anim ayɛ ɔtamfo deɛ a, anɔpa mɛka, awia mɛka, anwummerɛ mɛka. Ibo. I will always say the truth. The reason why people are not getting healing, the reason why people prayers are not answering, because, daddy, they don't know the truth. The Bible says that he shall know the truth and the truth shall set you free. Ɛtɔ da anyɛ mpayɛ, you have to accept and acknowledge the truth so that you'll be free. Yes, sɛ yɛ super yɛ de wɔ Nyame fie. Let's allow the Holy Spirit to lead. Wɔsɛ na sɛ wɔn kronkron ne ma mo so a, ɔno na ɛbɛkyerɛ mo adeɛ nyinaa. This is Asempa Radio. When the Holy Spirit is working, yɛtumi ka sɛ ɛyɛ gyae obi asɛm ade ne ɔka kyerɛ yɛn. Ɔsɛ wɔn kronkron pɛ sɛ ɔde nwomba no aka kyerɛ wɔn kronkron sɛ wɔn kronkron gyae hɛ wodi agorɔ. Can you order the Holy Spirit? Agorɔ na wodi, woyɛ very funny. Ɛ me brɛ ne kɔ, me brɛ ne kɔ, ɛwɔ sɛ yɛtwa so. Ɛ Nyame nhyira obi bia na baabi a wowɔ bia, mesrɛ wo, wa wohia ɔkyeɛ, wohia fa wodie, Awurade nam yɛnum asɛm so na ɔnam ɔsɔreɛ so na ɔmfa ɔkyeɛ mmerɛ wo. Baabi a wowɔ bia, receive the healing of God. Wɔn a wɔhia mba, Awurade mfa ntaafoɔ nto wɔ furu wɔ Jesus Christ. Baabi a wowɔ bia, Awurade mfa ntom, Awurade mfa ntom. Ai, mete wɔ me kra mu, Ɔnkronkron ne mekasa sɛ obi pɛ ba, ɔtie yɛn, Awurade ɛpepa wɔ ne wɔ nisuo wo wobɛwo ahenasa ne deɛ wɔ hɔ. Nyame nhyira wo bebree. Wɔn a nyarewa akyekyere wɔ, wɔn a wɔbubu, Awurade ma wo nsɔre nante in the name of Jesus Christ. Be healed in the name of Jesus. Wo a wopɛ akwantu, ɛpono no abie, hyɛ aseɛ process sɛ wokɔ ne yɛbɔ wo a, kɔ. Afei ɛpono no abie, wobɛtumi akɔ. Ɔsɔre yi nti abie. Kɔ na Nyame nyɛ wo ho nsɛnkyerɛnne. Wobɛtumi aba yɛn dwumadie nso, wobɛtumi afrɛ yɛ aberɛ biara ne yɛne wabɔ mpaeɛ. Yɛn namba no ɛyɛ 0248 61 0410. Wobɛtumi asɔpɔto dwumadie yi. Kakra bi a wode bɛsɔpɔto bi a yɛni bɛgye dodo. Deɛ wopɛ sɛ wode sɔpɔto yɛ bi a yɛbɛgye. Ɛɛ wopɛ sɛ wo so ba dwumadie no so a, frɛ saa namba no 0248 61 0410. Frɛ wobɛba dwumadie no so. Bra ne yɛne wo mbom na yɛmma Awurade din no so na yɛnyɛ Awurade kɛse. Nyame nhyira wo. Nyame nhyira wo. Eh, Pastor Joshua, Pentecost pastor wɔ Volta. Nyame nhyira daddy. Wohwɛ yɛn dwumadie, wo kɔmɛnti da biara. Yɛn brother Eric wɔ Turkey. Nyame nhyira wo kɛse paa. Wo so wo kɔmɛnti aberɛ biara. Obi a ɔwɔ mo kɔmɛnti no nyinaa. Elder Jethro, Nyame nhyira mo nyinaa. Me mentumi mubɔ di, mebɔ di a menya asɛm. Mo dɔɔso, mo dɔɔso. Nyame nhyira mo nyinaa. Obi bia Bishop Roy, Nyame nhyira obi bia, Nyame nka obi bia ho. Aha ɛyɛ moment of powder, moment of powder. Ɛnɛ yɛn Apostle Dendak, ɔno na obubɔɔ keyboard ne maa yɛn. Ɛna Afrane Okese, ɛgye so ɛkyɛ kurom retuo de so konkono, ɔna kyinkyim mfidie ne maa yɛn. Ɛna yɛn the Lord servant Reverend Chemfi, ɔno ɛna ɔde yɛforo kɔ adoma yi mu. Papa, Nyame nhyira wo bebree. Nyame nhyira wo kɛse paa. Na me a medi dwumadie ho kyɛ, medin ade Chapika. Wofrɛ me a na magye wo so. Wochakapiki shaleleho, wochakapiki shaleleho, Chapika na magye wo so, wochakapiki shaleleho. Nyame nhyira obi biara bɛsɔ dwumadie yi ase. Obi biara yɛahwɛfoɔ, yɛsrɛ mo ba mo nkɔmɛnte ma yɛn. Wohyɛ ne woakɔmɛnte ama yɛhia yɛn paa. Deɛ Awurade na moment of chowder so ayɛ no ne woatwerɛ yɛde ama Nyame. Nyame nhyira obi biara. Yɛwie yɛ a bike ɛɛba. Yɛwie yɛ a bike ba. Oh wow, Glorious Mountain Camel Ministry. Aha, Apostle ɔne bike na ɛba. Apostle Kofi Nyama Nyama. Aha, Apostle Kofi Nyama. Ɔno na ɔne bike ɛba. Ɛde ma hyɛseɛ ɛbrɛ wo. Nti baabi a wowɔ bi a ɛnkyim wɔ fidie no ɛnsesa toa so na hwɛ yɛn dwumadie no. Ɔde ɔsom kɛseɛ ɛbrɛ wo paa. Ɛhɛn. Ɛna Asopa Radio so yɛn telephone number no mede to dwa ama wo. Ɛyɛ 0554. Aha, 0554 62 1425, 0554 62 1425. Baabi a wobɛfrɛ yi bia yɛbɛgye wo so, yɛbɛma w'ani agye. Asopa Radio and TV online ɛyɛ online radio ne TV kɛse a aba ɛgye wiase afa na nyinaa. Wokɔ Kings Radio wɔ US ne France ne baabi a ɔmo so hwɛ yɛ dedenden. Yɛbusuafoɔ ɔmo wɔ Bahrain, Qatar, hefa, UK, US, yɛkyi obiara. Nyame nhyira obi biara. Akrafoɔ nyinaa, Nyame nhyira obi biara. Yɛsrɛ sɛ Awurade nnom na ɔmmoa wo na ɔnka wo. Nyame nhyira obi biara waboa ma yɛn dwumadie yɛabɛduru saa bere. Yɛni sɔ bebree. Yɛn asɔfofoɔ ɔtaa yɛkyi wɔ mpaebɔ mu, Nyame nhyira wo. Deacon Elijah Jenda nso, Nyame nhyira wo paa. Miami Sweet 16, Lydia Sare, Lydia Sare wɔ KNUST IDL, Nyame nhyira wo bebree. Wayɛ akyɛdeɛ ama me. Mahari, Nyame nhyira wo kɛse paa. Wo nso wayɛ akyɛdeɛ kɛse ama me. Chapika family ne nyinaa, Nyame nhyira obi biara. Chapika ministry foɔ nyinaa so, Nyame nhyira obi biara. Yɛsrɛ Awurade sɛ deɛ ɔda wakoma so bia na Awurade ɔnyɛ ma wo. Glory Hope Foundation foɔ so yɛkyia mo. Nyame nhyira mo. Impact Movement a ɛyɛ yɛn Apostle Dendak Dennis Dako ɛda ano no, ɔno so yɛkyia mo nyinaa. Wo papa sɛ wafe mo, papa sɛ wafe mo. Mesrɛ wei Chapika mma ne nyinaa, meka kyerɛ mo sɛ berɛ bi duru yi a mo papa mɛfrɛ mo nyinaa. Chapika sons and daughters nyina, mehia mo, nti hwehwɛ me. Me mma ne nyinaa, mehia mo. Ɛberɛ so, ɛberɛ na mehyɛeɛ no aso, nti mehia me mma ne nyinaa. Momma mente mo nka. Yɛwɔ dwumadie kɛseɛ bi a yɛbɛdi, nti mehia me mma ne mo a mowɔ aburokyerɛ ama no no baabi a wiase afa no nyinaa, mepɛ sɛ mete mo nka. Nyame nhyira obi biara. Nyame nka obi biara ho. Nyame. Boss Prince, yɛkyia wo. Boss Ima, yɛkyia wo. Ɔfa Jake, yɛkyia wo. Manager One, yɛkyia wo kɛse paa. Reverend Jemfi, wobɛkyia na wode wo telephone number to dwa ama yɛn. Kyia na fa wo telephone number to dwa ama yɛn. Papa, Nyankopɔn nhyira wo. Nhyira followers nyinaa na m'asɔrefoɔ nyinaa, me bra no ne me sister no mɛwɔ US abɔnten so, me maame nom ɛna me nua me ma no mɛwɔ Spain. so. Me maame, Mama Mercy, me wɔfa, Ɔfa Kofi, ɛna Mama Joyce ɛwɔ UK abɔnten so, Mama Victoria wɔ US abɔnten so. Me followers, ɔmo a ɔmo tie m'anum asɛm, mekyia obi biara. Na mesrɛ Awurade sɛ ɔmo obi yɛ akoma so adeɛ nyɛ dɛn ɛmmerɛ mu, na nkonimdie nyɛ dɛn ɛnyɛ kɛse. Me mma nyinaa a ɛtie me, ɛdi m'akyi, follow me abere bi a ɔmo pɛ sɛ ɔmo hu papa the Lord servant. Awurade nso obi bi a ɔmo a ɔmo wɔ Ghana ha, ɔmo wɔ Dɔma, Bekum, Sunyan, Accra, baabiara, Awurade nhyira obi biara na ɔnyɛ obi biara kɛse. Awurade mpagya obi biara na ɔnhyira obi biara. Awurade mpagya obi biara na ɔnyɛ obi biara. Me number a wofrɛ me a bɛnya me ɛyɛ baako pɛ, 054 22 22 94 94 958. 958. 054 22 22 94 958. Wotie Asempa The Lord Radio. servant, Papa, Nyame nhyira wo. nhyira Papa wo. Dennis, bra bɛkyia ne yɛnkɔ. Wotie Asempa Ɛnɛ deɛ Radio. This is wonhyia this is Boss this is Prince, Asempa ɔse Radio. wɔbie speakers Best radio. akɛseɛ mu paa ama Wotie obi etie. Asempa Boss Radio. Prince, This Nyame this nhyira wo. this Yɛda is wo ase, Asempa Radio. yɛda wo ase Best bebree. radio. W'adwuma no a woyɛ no, yɛni sɔ kɛse paa. Boss Prince, ɛhɛn, me boss baako pɛ, mekyia wo paa. Ɛna Boss Ima, mo nyinaa yɛkyia mo paa. Ɛnɛ mo antumi ama biribi nti, Nyame nhyira mo bia. Ministers ɛba Moment of Tawda nyinaa, yɛkyia obi bia. Obi anhyɛ ne nsa pɔ mu nsuo na yɛyi no so. Ɛso ayɛ hyehyehyehyehyehyehye, ɛso ayɛ hyehyehyehyehye. Yɛnni agorɔ, yɛyɛ biribi ama Awurade. Yɛsrɛ baabi obia wɔn bɛ sponsor yɛn na yɛmfa nhyɛ Nyame anim. Afrane Okese, Nyame nhyira wo. Yɛkyia wo kɛse paa. Ɔyɛ wife, yɛkyia no. Wotie Wama yɛ Asempa Afrane Radio. Junior. This is Asempa Okese Radio. Junior. The best radio. Yɛma mo nyinaa, yɛda obi biara so, yɛkyerɛ obi biara. Mekyia me maame Dickness Vidanati, ɛna me papa Elder Peter Asamoah, mekyia mo Wotie kɛse paa. Asempa Nyame Radio. nhyira mo. This is Me Asempa brother Radio. Edwin, woyɛ The best wedding radio. 20, woyɛ wedding 16th, 16th October. Nti meekɔ Akra, Chapika, meba Akra, makrafoɔ no Wotie nyinaa, Asempa monhwɛ me, Radio. meba. This is Meba Accra. Asempa Nyame nhyira Radio. obi biara. The best Ɛnkɔ radio. obi biara. Bye bye. Wotie Asempa Radio, the best radio online.